Ohene yere we dey mesre bisansa ma bi en abiesa bi ohumu no eye nahe e na wodidi ohumu no de se yahwemu a eye na wotwe e na yedidi ye fiase kwasida ye de akowie kwasida me ba che o efiase kwasida wie kwasida enana ewomu joda brada okuda ni nyina da bia wo bibia woye Dabia wo biribia woye na se yahwemu a eye fida sania nananom yababedi afahye na se kurom ye fefefe nti eye fida na mrante na meba yetu ya hu si kurom ni aprapra kurom ni yesiesie kurom da kurom aye fefefe esane dwumadi a eda yen ani munti ni yahwe na memene danso a esane na watwe na yababedi afahye ni nyina obia nkọ babia wo afun kura wo nkọ nti ne memene dan obia sa afum na wo de bekọ say nkran na obekọ wo de kwọbua ho akodi ugwa abegu aya sa memene dan sane na watwe no biribire nha wa wo remfi kuro mu nsa nkọ nti memene dan ya buabua ye ho na fei fida na so siesie kuroma no pa ni wia edua no dwofa sore wo kuroma nyina ya kan ya ho bom ya akohia awo hene saso no ya bompa ya sra osoro hene ya nyankopon sa omo aye na afi dwumadi a ya ba bedi no enko so fefefe na fe ni kwasida no ya sore kwasida no pa ahemna che ene nananom o mrante meba mofra ye nyina ya nantew etumi kwa akodu be ya manfe de tiatia ye ngapom le ya ngabana na awia no so yakono masafosa na akwatena ase na bronga songa wokuro mu anyina ahia no bia de ne nsa ba no wanga kan bom akire kan bom no wanga cheche no bia numbi ye de asran kan bom na nanu sama ye da o wode makuro no ode amaye na ni jodan nso ye kai wanga fim wanga wu nti sa jodan de ene upue wokuro mu a eye tuntum ne kokko nkwa ene osunkwa ya kai wanga woni titru ebiri mo wanga fim a afi atwa mo ya ne won edi anso afi a tu ebai anto won ya kai won pa mi se ya mi gina we mi wafa ba ko bia ohum bia me ne nete dan ya no ya de ohum afi atwa me ne edi na afi de anton nti joda ne mi sui me were ho pa ti joda ne de yosunkwa na fe ya ko benada ne de sanse joda yesu nti ya ne di joda obi a forward wa ma mo wadru su ya ho fufu ya mofra ya ne nanom so wa ne fufu pa o se nira ma ne di nti ya ne fufu de na che se ya ne di nti aya benada ne de nyame ya adoma ya wo fufu ene anopa fino ndua kopem don kro no abien obia de ne fufu awie na fe wa fa wo wa bakrom ene nwom koso wa ha eyi koso wa ha ne yakoti ne yabati na ya ukuda na nso de eya ni gena na yatuam ti ukuda na de fan eya wonhia na nanom de won konwa akonsu makogware na ya oda te se na ya wa meka sai de nanom be ma won konwa ana wanga boso ma duan nti ano de brombia ufiso no ko ho na wa kwobra abribia ya fefefe na fida na so ya na manije ni mara na ya tiesie ya ho na ya kọ na ya ba na memene da no na ya da pon na nanom be frɛ apakan na ya wiwa ngakoti abati na amakuro no anuonyam ene na anije akoso fefefe na ne kwasida na etwa to no so de oba ade adawro ma wa gba ya ho ban ba ni bia nsi ne wi aso dwema enyina ya kwaso dem ya kodo sunsun nyankopon ase se wa hwe ya nso na ohum no akwawie fefefe nti ohene yere ne aminim ewo ohum no na wotwe a ewo yan anim nyina eno na maboboso yo ohene yere ye da ase me na minim kakra ni nyina na waboboso no na ne aminim nso masua bebiri wo a me na minim
ɛyɛ nkuwa guare ne wama abosom aduan ne ade ne nyinaa na menim wakyerɛ me ama masua menim sɛ ahwɛfo nso masua biribi nti yɛ kinga na bibi kyerɛ yɛn adwene so a ɔhene yere yɛbɛsan abɔ apini obi o ne abibisa wo nsɛm abien abiesa yɛda ase sɛ wama yɛn akwanya wei nyame nhyira wo